eye hwan no ma megye se wo bisa wo trim se eye hwan no ma ene to bo ase na tena ho tie show yi bra Facebook na yenkeka niema mom na obehunu se na menim ye obibi papa e de mawo ene akosia ajewa kode boaten atrase piesie memo akwaba na ti sen yes abo abi no ka kire ne ma mi say na ma ade na wo ho aye tuntum say o say oba okay mate na ti san akosia ya da rade ase ene me papa ajenim enso abesra yete ne nka che amoko waja eduru ba bia na ne ma no ade ne nam ze ubaya abusuan mu banu asa na ba ye panyini sa de a na chese nya asem kito papa akwaba ya na ho ti say kosimpa jo me ho ya feel ye ehu ache ye to nka so ache true me to fa mikrom kakra papa ehia kuma ubod mase ye de otiwa na abusuan panyina to asem no de amane wo se ye we so amma na yi wafra abusuan num onye ho abutire o awozi a enye izo hwe niemo na bi wo atim se abusuan hiawo enso momfa hesa ayete se me de kan asem se o man panyi ti we se wa be o man ni nyina de aha anti eduru bre bi aya na osumu no bibi o hanke ohia pass okwa abusuan fie ne nso o man ni nti ti unya kan se wi abo no abusuan panyi afra che se no nti wo pese wo kire sai ti abusuan panyi ko fo momfa hesa why na be yi na meti ase ene ye wo bibi akosi abedi ho nkomo bare ne ma Mary abesra yen ma Mary akwaba right birthday girl birthday girl o so tuntum asemo on say e kai birthday ni nyina no kan nipa krobo hu ne ni picture to so keke na davi o de we special mai anti neno na wo say obowura ha ya yin ba kire ono amu okay di ma Mary ya mo tiri nkwa ene show yi nyina no ya dedicate di amount why wo akoma pa wadwen pa nyansan nyame di adom wo san ye kirekire ni a wotete ye ma ni ye nananom dachi menim se ene wo betrans am ye program na ansa na wakode mewi mo maba de no maba okay we are for me cause aka wo say nyankopon ya adom a ma Mary mimi ndai bei o special program bi a oye otete ma e wa safumu se oye sofo maame woye makuo panyini woye leader e wa asori mu a ne esese woye toda kra sofo bi gina property so preach a sire ne yiri besie bu na ni chi ansana be ma na preach awi ro ho ono ano gina wo preach so na ne yam hihye no sofo bi kra o pon be so be kofi so ahu toda na sofo ni pia ka so da ho ne nya omo obi ye sofo maame mission house se be yo na asafo ba bi betime wura mission house wo edi asemunam eti bia wo ye church na opese wo ma omoye leaders na opese omo gentete ya ma Mary meminda we obema mo special package pa kama ya de pa nti yesese ye foa so na sa ade no koswa ma ye leaders bre wo ho ase etie die nyankopon pese wo ka kire wo no mo de ye adwuma ema abusuan no mujo asori no mujo ema oman no nso ejo eti ma Mary yeda wase wo sa adwuma kase a wafa e de asi wani so enti wo se be koso wen pacho nyame adoma ebo ho he ya e kwan so a
Yame aduma me minute da 9 o'clock. Na nkono ne ya start. Na chese bibia a first graduation and 5th anniversary. Oh, okay. Na chese ye ti kuno 5 years ni. Okay. A lot. Mo fa niamam. Ya fem papa. Nanso Erade adum. Ebeyi. Ode ye ko. Mate ebia mamere obi tie yen. Na se ebia opese ode ne manfo obi ba. Onfra wo number ben. Yo 055 7086 na 0 bo no wan be tumacho hey ma marriage eh na 0 bo ni dia ai dia titi ya o mo just say dia ye tie mu first ye tie mu a radio for all eja mu ni bre What's the ball number ni view na ye go na 055 70 86 982 sisu bi mami 055 70 86 982 yeah timi ba cho asori bia mu no mo betimi afrema Mary na memenda jumadi a eba so no wonso wanyamu chefa okay akosia menim se nyame yadoma ya wada bibi ba boyemu kakre na yahwefo ne yetiefo me ba cho bra Facebook ya de flyer bi ba beto Facebook sisi a ma Mary mpa cho fa phone na pia bonten why na I say the say asem na da so akosia was a uboyemu kakra na yehwe nea ebekoso nyankopon ya adoma ya wada edi animu yi ye de niam agu akwan mu na we de anya asem kituo emu odin ha jakosia boyemu kakra manfo mra Facebook aye Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM me ba cho na bra be hade yo Tofiakwa na sebewi ngoma no a ye hyase se ye kenkan no Menim atiefo nyina obi adi na Menim kama nyame adom ye de moma na bayi na ye de bayi ne sa ma kwan e ma won mo mpese nipa makoma nan e na sesi ade ye yi wo mo a nyame adom a ye wada di ani wo mo ba bepre na eni kasem ne se enipa nan no a wo mo ba bepre nyame adom a ye wada e ye se bewie quiz emu mienu e ya disuafo omo sinya hai ene mu mienu ensusu ye e papa no mpanimfo pa ba ko 62 years wow ba ko wow I was for nyawotre akosia nyawotre hey Facebook na so aye fesado hey na nkwale party mu ne papa no ba ti we no I was ya kwale o menya se wo pressure no din hey but ohun se flyer no bi bia da na kwan mu hey bi bia da na kwan mu se enya asem ketwa di akosia oh efe eti yewra amu a Joseph wono na edikan no wono 50s wo keka ko 60 years na se finhia aduonum edika ko na duosia so ena de otoso no Kezia opokutiwa wono so yesuku ni ya owo bekwai na kronom eno tie ena owura amu a Joseph no so kronom chirase wono no so na de otoso miensa no Charles Stephanie wono so kronom afrancho wono so disuani sa wo bekwai Wesley High ena de otoso nan no opani akwasi ampofo ada so tie wono na enya finhia aduosia mienu ede kro no enti nyame adoma ya wada de enya grokra zebewie nyame nko ananim na Tofe nyame adoma ya wada package no ye soronko okay achade ye de be ma no emu nuoma nyina ye soronko okay ye enti ate sa no se emre bi atwamu quiz no a ye no meka na no bosom ye atwamu quiz no a ye de hye so ye mehu ya nkade no eno ye ma radio na wadie ne be ye soronko kra jaja ode te wadie ne ye soronko kra ene se nipa ba ko a wo ba quiz ni bi no
enne wo ha okay ya nyame ya dom a enu se Thursday oba babu e chidom okay wode na nyam ba beta achiri na ye na ya adwonwo na ye na ya dwoni Thursday wonderful okay eti na chese Nyankopon ya adom a se bewie enwoma no yes fly fe enyagro ese sukufo versus ya papa no na we die kwale no ombegu on papa no Menim ase ana se say papa mo motion na da no wantie kesi na wo ana kwala we so bo pa no mo mpanyimfu e pa bi ti wo mo a obi teacher babu metwa mo ma obi wedi ka de na mo papa no makọ homabo a o ma dwene nyina ne ma tete afa mu no musiku fo za mo mutimi but ya wada habede na Menim so bede kai no kre wow papa fo nso ofie but on say opanyi Amoa Joseph on say woni tewia I saw omu sekakra o ai wo say omu sekakra but ni nyina betwa ya wada awurade ya adoma eti abusiafo oba Facebook a wo de obehu na wo pictures no so efepa nice hey Sompa mo de asem ba kure mu okay na bre ni afa na ya hyemo bo se suahunu no enkodu ya wada na che se enne ani wo kyena ye to anansesem suahunu no enne aha ena ye fa na me won panyimfo mienu e wa ha panyimfo no mira me mo akwaba bacha me joso ati sen bacha boko na nse Nyankopon adon bacha e fro sen ye frame na na kwesi buampon wow edina obo no kwa cheze oni manansesem to na akwesi buampon okay bacha ofri ne bae me free tanoso he ne bae tanoso bacha okay ti wo wanansesem no hwa ne kire wo manansesem no de ameka ne se menana bi ena kire me dabi nka na bi menana ena kire me platform we de obaso a twi ni bi o ha ye nkeka na ha sa pepe okasem okay tu na kire wanansesem no me pa chan na aboa aboa me papa me ka se mo ami ana me boa wow aboa me pa ado be maba ati say Nyankopon adom na ozo wana kire wanansesem papa kwam na da nkwa ni fada se no sim de adwongo David adwongo da me ba be kire mo akire sa mate me ye ho hwie na se eba ana se na se metwa so because ma ko ho ntokwa wo ye wa mebo ye panimu kwa me no be ko enso pedin no enso ye de ya adwongo ene me papa ye se wa ko ho ntokwa ble jai no mo fanto eni na aka ho abisi eti ya me fe okay abuziafo we aye na Menim so eno no suahunu eso na yaduri eti akosua coordinate na yenua boampon enhye na nansesem no ase ma de omunim na emebusem o ka mebusem no de a omo ho ne kama okay ti dodo na nim se fra o mebusem okay mate eti akosua yenkwe ti abusua we aye suahunu ebra na adu so no na enanya nwoma na ye kenkan enne ya nansesem ene ye ba beto na ye hya ase adi ene free ye nua be ma mebusem na wa hya ase mebu mama ma yenkoi manansesem no me na kire me se e ma obi enwene mawo sabe pepe mama emma obi nwene mawo asem ni wo na okan ya de kwesi se the moment obi ba dwena mawo no o ya akra the moment ni ha na the moment wo beto anansesem si the moment ni de ebra ho be ma obi adwena mawo no o be ya akra be hye nipa na se na oyemfato ho bebre de maame ema o kire se wode me my Ghana example ade yemfato ho ne onu mani bo wode me my no ba chin kakra amijio wode me my Ghana emfato ho de kire se wode kire se Ghana
ama wɔn ho kwan ama ɔman foforo bi adwen ama wɔn ɛno nti deɛ ɛwɔ sɛ nkɛma Ghana kɔ n'anim no aka akyiri kakra ti hyɛ wanansesɛm no asɛm ayɛ nti anansesɛm no ɛne sɛ nsuo kakraka ɛna da hɔ na sɛ nsuo nso da hɔ nso yɛ nyinaa no sɛ mmoa nsuo mu nam fish kobuo mo sanom ɛne adeade mu nyinaa yɛde bɛyi ɛwɔ nsuo no mu na kɔtɔ nso ɛyɛ aboa a ɔwɔ nsuo no mu bi bare ɔno deɛ wɔtu fam kakra akɔhyɛ ebom bi mu saa mpɛm ho asɛm nti ɛna anoma bi a yɛ nyinaa yɛnim no yɛfrɛ no sukɔnkɔn abroloni no bɛka sɛ seabird na wei na dakoro bi ɔfrɛ mmoa no nyinaa sɛ anuanom a ɛmu mmra na ne deɛ obi bɛsɛ mede asɛmpa menam ɛna mmoa no nyinaa yɛ deɛ ɛbae no wɔsi na wei deɛ asɛm bɛnie ɛna wɔsi mmoa mu nim kura a ɛwɔ yɛkyi hɔ no ɛna ano menam hɔ ɛna mehunu sɛ kurom hɔfoɔ hene no abodwa afrɛ ne manfoɔ nyinaa aka akyerɛ wɔn sɛ bosome a ɛdi yɛn anim no nsuo no bɛgya ɛtɔ ɛno nti obiara mfa asɔ ebi mfa sekae na ebi mfa apampantere ɛne nneɛma bi mu nka ho ebi mfa net ne drawa nom na yɛnkɔ nsuo mu wɔ na yɛnkɔhwe na ɛnam a ɛwɔ mu no nyinaa no yɛmfa mmra firi na yɛmɛtɔn na yɛmfa mmɔkuro no ho ɛbra ɛhɔ a na wɔn asom saa okay na mo amu ne me sukɔnkɔn so me deɛ meyɛ nyame nipa meyɛ ɔsɔfo mekyiri bɔne ɛno nti mempɛ bɔne ɛno nti mayɛ madwene sɛ mo amu nim sɛ me deɛ menam soro nti kuro bi mahu sɛ nsuo bi ɛda kwaeɛ bi mu ɛwɔ hɔ a mebɛ sɛ metwe mo maako na mede mu kɔgum sɛdeɛ ɛbɛyɛ a kuromɔfoɔ hene no ɛne ne nkurɔfoɔ no ba a ɔmu mɛto ɛmoa bi ayɛdeɛ bɛyɛ ɛwɔ nsuo nim ɛne yɛbɛhwɛ ɛmoa no na wia so Awurade na wɔ hene fa we dia yesu kooko we de waboa yɛ ɛnyɛ wo a ne bi mamanyom so hoa ɔsɔfo ya ne ade ɛna ɔsi magima tum de ne me kɔ na makɔyɛ akɔmkyene abɔ mpae aba na nyame boa ne sɛ me ba na kwasi ade kye dwuada na ya be hye dwuma de na se na ma hyɛ ase atwemo de mo akɔ enti omu kɔdwene ho no mu sɛ ade a sukooko sukɔnkɔn ayɛ no de etwase yɛ nyinaa yɛ ntoboa kakra gyegyegye kakra bi de yɛ deɛ bɛyi ɛde ma no ɛsiane sɛ ade a wayɛ no deɛ waboa yɛ nka atamfo bɛpɛ a deɛ bɛyi aku yɛ no masɔ nwum wama yɛ anwuo wama yɛ no mu anwu ase o medɔfo kɛse yesu me ma ɔmo ɛne bɛhwɛ mu ayi nsamrane akɛseɛ ɔnkɔ asɔre da nso yɛaka asɛm akyerɛ ntia deɛ bɛyi atɔ ne tirim ɔgye ho enti ɛda no aduru ɛna sukɔnkɔn ɛbaeɛ wahyɛ ase ɛtwe wɔn mo wɔde bi mu wɔkɔ na wabɛfa na wɔkɔ saa kakra enti na ɔtwe me nsɛm me ametimi ho because wafa ɔmu nyinaa kɔ na me deɛ ɛduru me so nti yɛnkɔ kɔtɔ nso ni ataban a ebi asɛm bi kɔsi a wɔde bɛyɛ deɛ wɔde bɛtu akɔ ɛne wɔne no nyinaa yɛ deɛ bɛyi ɛkɔ nti wɔde nano yɛnum sukɔnkɔn so anano no ɛwa kakra menim sɛ yɛnum saa aboa no nano no wa na wɔde nano sɔ kɔtɔ yi mu na wɔn mu ɛkɔ afei wɔn mu kwaa kɔtɔ ahunu sɛ baabi a yɛkɔ deɛ sɛ ɛkwan yi wa yakwa yɛnyɛ deɛ bɛ yɛnduru da ɛna wɔbusa sɛ na sukɔnkɔn ɛhene na yɛkɔ adadaada yɛnduru da yi na wɔsɛ wɔde yɛnkɔ aka kakra bi ne yɛayɛ deɛ bɛyi na yɛduru nti wɔn kwaa na wɔn duru pipo bi so kɔtɔ ɛnto na ne nhwɛ fam a ɛnomaa ti fish ti na adeade na wansena ɛna gu fam yi na sukɔnkɔn na busuafoɔ nyinaa gu aseɛ hɔ yi na redi asɛm bɛɛ nie na kɔtɔ hunu sɛ baabi a ade no ekɔ no deɛ ɛkɔ bɔne nti na kɔtɔ teatea mu su baabi a wode mɛkɔ deɛ masa yakɔ akyɛ mente aseɛ na kɔtɔ tea mu frɛ Awurade na kɔtɔ hunu sɛ nyame na ankasa no wabɔ ne nneɛma nyinaa wie nti deɛ aka no deɛ ato adwen ɛne nyansa me ankasa mɛyɛ deɛ bɛyi mɛyi su ɛwɔ na kɔtɔ hunu sɛ daabi wɔwɔ aprɛ na ɔko ana aprɛ no na ɔde sɔ sukɔnkɔn yi kɔn na ne wɔ mia no nti wɔ mia no na anoma no team sɛ na me mmoa wa baabi a wode mia bɛduru ni u bɛkume na wɔsɛ wo mmoa hwan wei ɛyɛ mmoa baabi a yɛkwantu yɛ so sɛ wo boa me no kyɛn na egu kɔ mu cross asɔre cross na da okurom sɛ ekura okwa Bible ekura wa wode ba ekura okwa baabi a wode me kwadi sɛ eyi wuo bi na ekum bi na wokɔ akokumi o ɛna ɔsɔ ne kɔn no mia na afei petre no mani tiam buoi mumro mkɔfo mro no wokumi o
nti woku omia na kwanwa kopem se woyɛ de be okum anoma no ɛna ɔde na taba ne bai ataba anoma na tabu mu saa ɛna ɔkɔda n'akyi sɛ de anoma no atu a ɔde wosu na ɔde nkakra san kɔ baabi a ne nkorɔfoɔ no yɛ de be ɛwɔ no ɛhɔ no ɔkɔbom akyerɛ wo mu sɛ anuanom saa de sukonkon de bible bae a ɔba bɛkyerɛ nya saa na tio na anuanom a wɔde kaade wo mu kɔ no wɔkunkum wo mu nyina me kura nka nyame amoa me a enke wuo ɛna nka mawuo eti nyame na aboa mo yɛde ma ba beduru hai na mo nyina ne ebi mu su ati ne suo eyi na adai eba ne sɛi na ɛne ɛde a ne nyɛ ɛna kɔtɔ bɛka kyerɛ mu sɛ de ɛwɔ sɛ yɛdwene ho na yɛbusa na sɛ yɛbusa na sɛ ɛbɛboa ne a na afei no yɛatoa so ɛna ɔmo ka saa ɛna ɔmo ka kyerɛ kɔtɔ sɛ ade a wayɛ yi nti no yɛbɛyɛ adeɛ bi a ɛkyerɛ sɛ nsuo mu ɛmoa nyinaa no woni nyansafo a wowɔ nyansa a wonko wotimi yusu wadwen de koma wonuanom ɛdodo a aka wodi yɛn so ɛsan wo nyansa ɛne wadwen enti na mmom no akonya na yɛde bɛma wɔ no wontimi ntena so ɛsan sɛ deɛ wayɛ no nti na mmom no yɛde akonya no ɛbɛto wachi ɛsan sɛ woyɛ aboa bi a wo dansuom na wotimi nso ɛnante ɛwɔ asase so na wodi yɛn so enti wɔn kɔ hu obi a ɔsikadwumfoɔ a wɔnwono saa akonya no ɛna wɔn kɔ nwono yɛ ɛbaaɛ ɛsan sɛ wɔn ntimi makɔtɔ ntena so nti wɔn de too n'akyi sɛdeɛ bɛyɛ a stew ya na making akonya a ahemfo tena so no ɛna wɔn de too kɔtɔ akyi ɛnu nti na wobɛhunu kɔtɔ a na sesedwa no ɛda n'akyi no ɛkyerɛ nyansa a wɔwɔ ɛne adwen a wɔwɔ ne ko a wɔtumi gyina ɛkoma ne nkɔɔfoɔ dodoɔ enti wɔka kyerɛ wɔn sɛ anuanom efiti na akoro no mayɛ ma obi anwene biem hwɛ wɔn sɛ sukonkon ba yɛ no okuta bible enti asɛm a wɔka yɛ bia no yɛ gidiye yɛ musa enti efiti na akoro no sɛ ebe bibi a momie musa sɛ busa ne a ɛboa yɛ ne a na yɛ toa so sɛ amoa yɛ nso a na yɛ twa so ɔkan na madwena twea kosi so ɔkɔtɔ na ade na ɔdam ne mfa ne sɛ na kyiri no ɛte sɛ asese dwa o pɛ bɛma mo wayɛ adeɛ nyankopɔn nhyira wo meyɛ sure sɛ wadi akyi akyɛ ɛnyɛ yize baabi a mede firi na kwan wa wate ase kwan wa Iflage nkwane ba. Pass. Okay, hey, ebre no so ko. Anwo. Okay, mami ntie we. Me na se wadodo. Sa, o mic no wa ho. O mbaba be ye ho adwuma e de ama. Hia no so dwumade no aye 20 suahunu mu e na ye we. Adwo mami ntie o. Be da se pi. Manase sem no. Efa se be mpreduasa e ma akwadwofo ho. Ma akwadwofo mpempi no nse ya na sa na papa kyerɛ mi o ka kyerɛ mi to na nsɛm no kyerɛ sɛ ma akwadwofo no duru ba bia kom ku wɔn kom di wɔn papa ɛna nam so ma bebre kɔbɔ dwaman ne ade no na anansɛm sɛ netie kwakwa nanse ɛna ɔne ne yere asɔ ɛte hɔ na asɔ empadwuma nti kwakwa nanse ɛkɔdɔ kwaye pa kwaye brentuo pa enua ewom no je sɛ wo kyere nua no mea wase nsuo kura mama nom wase me honam ya me ya na otifie aso yesa na kwakwa nanse kakra no bu nua no nyina hyeafuo no pamoye due nuane no me nuane so se doso ne nuane ne bawie ye no abode menken kokko no na kwakwa nanse fa adwene se obeye bumi kwase ya ndi se sa na tie de ya me so me kire ne pa na o ka kire ne yere se obewu na ewuo no a obewu no osre oya ho hwie nyeye ne nananom ato ne nsafre no enu nti ewuo no a obewu no se be ya okwa a onye samantifie nti no omomfa da asɛn ayoa eta ene saa nneɛma gye nom saa nneɛma no nyinaa ngu na daka mu nkosie no na se umsie no a watimi ada yie nya sa obɛ samantifie Tofiakwa na asosi mate mo anuru ba bia na tim kwakwa na se na ewu yi fa no mukosie no na omukosie no na okacha abusuafo nse sei na me kunu ka kire mi o se obɛta abefie
ɔsi o mate wa no msesa ne nyinaa no mdigu na daka mu abusuafo ye tie ne sɛ ɔkɔɔyɛ no msie ni sɛ mammo nkata ayi no so yie yesa meyɛ samantifie msi yo wa osori ya no abɔ pesie meja nansie aduane a wodi gya me no obi di o na obi nso agye ɛso wɔ fam hɔ ɛma mo mpadwuma yɛ aso jayo medi madio jayo chili ado jayo medi madio chili apam jayo medi madio jayo ne de wani na meto dwuma no wagye so yi na okofie obeba biem no wode saa kakran na fom aduane no ɛsa oba no asa asodwum agya nansie afu no ɔde gya me ne wo ma no nkrofo agye yafo no nso agye so jayo medi madio jayo chili ado jayo medi madio adanko wa no mko adanko no sa adanko ni me bi koso ye nti ase no mde adanko ko afu mu no se todwum ye nti oto dwum no na kwakwa na sa agye so wo fom ho na wa so sidi mo se he kwakwa na so onwu yi ukunu kwakwa na onwu yi sen na okan ye bra wo bewu no se be ya onye samantifie nti no owu a yemfa we ngu na daka mu osesa asem ni nyina asene se oye dwuma no obu nchinnua na odokwa ye brentuo no na opam no nyina no wa anye bi nti ofa adwen se obedi bad na bad no obedi no se afuom aduane no obehye dawu no makosie na afuom ho so obi asie ye ho nso se mu nsie na ka ne se na afuom ho na mpa nso mukosie no na mmom no aduane no wanya bie ni no nyina ye kwase abu kwakwa nanse no nso so wabu no ba kwase asa abusuafo de tie no di kwakwa nanse di aduane ni nyina awie owie ye no na osan pie ba ye no se minwu ye o na kwase abu me no na me so mabu sa nti kom no mama na de no ma no eye de wo ye me no na me so ma ye wo sa abusuafo mananse mo am 2 years say de o sanye de ebi nko ne bi mra me de so mo amakanyina Agosia. Medi madio jayo. Ajongo. Okay, your time on inti 4:39. Na che say ye bre no mahu se dwane. Menko me papa aginim ho. Na abusuafo ya na sesemi no to yi be sima ba ko sima mienu bi. Taw na ma mere so me man bibia wote efa ahode obetimi aka de a kire. Yo kwasi me dasi. Mekani titi asede o kan na de mihunu ye nie anansesem ne yesua edisi ye to anansesem dia kwasi ye to anansesem anwum bi wo hanu ma ya ne ye ndipa kro no awoton o beginning intimate de metwere ye nie the beginning phrase anansesem se say you o be start anansesem to a de na me expect say o mienu nyina o de be start di me first ye no say yesua no obe start ya to anasesem a tete no ye ma menom kire ensa ne anasesem sen yo na ye ye to na age so se so a na bia ye nyina ya age so in the beginning no sana obe to anasesem a adwen ne ye friend say mebusem ya mumu besa fine ena ending no wenso amfa ama adwen wo de ode bae ube wi anasesem a ma anasesem a betu ye said do senye do ebi nko nebi mra me de soa agosto agiwa kodie eje agosto ani the next person I also oto anasem nti wo so owie no anye adwemu de owie no otima sema betu ye said do senye do bi nko nebi mra ni tia wa de omto nyina ne se de be kan ne se me nka mu asuasem na emum no abakosem ni anasem ye jaito first ne boa ye papa into omo etie ni mpanifo ni etie nyina no emfanye suade se eye lessons normal bebre wo mu a ne ma ye kasa no kura ye tin yie ya mamne so ni ye tin yie omo tu nyina kakra na we de sebi ode ye abefam ye friend say brofo ni akoretin enti ye maame no ne ye papa no mo gya na sesem no to no nana osi ne nana osi hwan ne kire osi hwan ne kire wo nana wo nso se ni papa wonya history something wonya bibia free de papa ne maame ho yensu yentra yemomoden ne emfa nyen kwala no enti ne nkwala no bibiri kura enima na nsem to mi hu se school anti ho beka se nempo ye tato apese wia kiti ye bobe 3 a manfo na 2 wakọ awia ye ne kwa nopa ne ye kwa nopa ne awia
ti awia no amanfo aba ese de omani kum no na ya start na ye to ana sesem mom ye mfa ntete mofra no na ebe bo aye medase bebre medase ma Mary asima ba ko bi na yenkwe na bre no kopa say papa aka no ana nanka me be correct say me ba be siesie say o hyase anansem no wo hyehyɛ miensa okay ahyase mfinfin na awie o hyase o say wie ne kama na adesuade a ewo mu no so wuyi ba ema yehu anansem no na adwongo enwom oto nwom bi ewo anansem no mu saa na enwom ne anansem yi mu ne ye friend say emoguo okay ye wo anansem mu nwom okay ene ye wo emoguo no eye bra oto anansem ne wa na atiefo no omo pese omo de kenyan enipa na eda ya bre no na afi ye oto anansem no so ye de etoa so ena anansem mu nwom ti de oto ye anansem mu nwom eye part eka anansem no so ehu eka anansem abakosem no enti se ye beto de a ye hu niema a ye de ewom na ye nhyehyɛ ne pepepe ma Mary me da se abusiafo se obi a watie na nampadu ene wanya ne ba bi kɔ ye bɛka na yi ho asɛm akyerɛ wo de ma na nampadu ɛda nso ɛyɛ nansesɛm a wɔde twerɛ dwom nso akwasi ampɔfo agye anansesɛm na ɔntoto nase nti saafo no nwom yɛ nwom a kɔpem sɛ wiase we bɛkɔ na wie no entwam da bia yɛ foforo nti na saa nneɛma a yɛdane ato hɔ no na menim sɛ yɛpɛsɛ yɛsan de brɛw nti wo fie wo tie yɛn wo Facebook ba bia wo bia no number no yɛ 0244809641 0244809641 wo pɛsɛ wo to anansesɛm a wo fra producer ɛbɛtwerɛ wo din anansesɛm a yɛto yɛ yi mu no mefa sa kwanya we so na mabia homa na fa nipa enum pɛ na nso mode abɛfoa so nyɛ sa wo bɛto anansesɛm na mom suahu na wanya ɛwa anansesɛm a yɛto yɛ yi mu ɛna wode ɛba 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 adien ɛna wasua ɛde afiri mu me ba cha wodi ni ba bi afra mi free me ba cha wodi ni ba bi afra mi free Tofie ni dende Napoleon make us see a happy mind fashion. Okay, mami ntie we. Tofie I don't want the na pese me okay. My ni na nkwase buo binom me da se ebinom kwase buo kwa dro ase binim ma etie na ya futuo e de ma enua ma ene ma me no se omo fasta na se me futuo na omo kunu mu ye adwuma omo sunsom na omo mboa e ma abusua no bra no we wa jo udi ni ba bi afra mi free Emma, udini baby afra mi free. Hello. So what's so? Okay, but udini baby afra mi free. Hey. Okay, so long mami tio. Ada insu atana. Na say ai line see. So yanto nka you. What mami tio? Okay. Te me da se sentina program ye fa na menim no niam a woni hu ne kire wo we waja wodi ni ba bi afra mi free. Hello, Officer Femikasete, Bon Tata. Okay, senior man, mami tio. My dear manager, na no can make us an answer to an answer to an answer to
But yes, that's our. Okay, it's a swawa. And I'm so. It's a wa. Okay. Okay. Ati me so me da se sa wo de wadwen kire aba. We wa jo wodi ni ba bi afra me free. Gaza free fad. Jami nkroma. Okay, aja nkroma ma minti o. Jami kan say man dey do. Na se me come up mi shira no. Ma dey akwa fo pa. Yeah, muni o muni se ja se ba ma bi aja kwadwini o. Woni me ma kwadwira o. Hey, say that ni adomo. We wa jo wodi ni ba bi afra me free. Tofe. Ejuma da se. Anasi kromu ne. Ejuma. Yo say anansi kromu hene. Ansa anansi kromu su de eyiri ram na me ho hene. Obi no beti ba je free me se. Udi anansi ne fatawa ngasa. Udi no nyasa shoma. Oya de pa ni shira. Ati the friend of our so that is my ati me da se me ti anso anansi kromu mi anam di ho hene. Me ba jo wodi ni ba bi afra me free. Me ba so entrepreneur me free ya Tomata boom. Be me na ma mintie we. Me ba so godi ka eto na so me bu sema na me bo no a. Nei. Godi ka to ana so say. Ay me bu sem ya. Thank you. Okay, I want to choma jo si bi so say Ghana ko ka de se Ghana ase ya to eni mo nyama na se ya gadi ana so to na e men chat mu se be. Ghana ya se ma ma agofuno ama ya ya ma mo ni di ene me ya share wo mai mu ene brago ye bi ene we bi ton bi ya Ghana na ko no agofini ba ba ta da na ba se bi ya sei ame wo se de yeni Ghana no da to bi ama agofuno ma se bi ya asei ante me da se me mfa ofrefo a otwa to na afede yemunwura na menimu ene yebedi nkomo bi na fa busuani bi aho aye program a me pese utie na utie ni yi na oye bema oda wadwene yi me ba so wodi ni ba bi afra me free ya wunya akwasi endanta every dollar Elias uyo bi dey na dey yi akwasi ma mintie o ma mintie bi ya Solomon wa supia Binya mo ma ya de pa na se de na me papa jin ka kana ana se ma wo satia so ma yo kwa se de wo ta wo ta no le bi so wo se de na me nya me papa ka wo satia ana se so wo se ta so ana wa fo uye mo go na me nya me busam ana se mo nem no fi na nya ta na leti leta mo mpe ni mo wa na se na wo ba tu ma na de no ka nya ta na leti na na ya ku se na me se me contest na ba ba cho ene wenti ade ni why no antonyum nawi da soro nyuma okay abuziafo we aye na menim suahunu mu nkomo na yaboi Nyankopon ya adom a okena eye wukuada ode yen kwafam yen a ye wanansesem a ye be science wato ade a kyerɛw ye nya nansesem na kyiridie uyo obi a unana bi umami bi upapa bi akyerɛ wanansesem bi e wafutu a ye betim de abɔ ye bra number no 0244 809641 0244 809641 na wone yen enkasa na yewie a se de tie bia no ye de udin enso ebeba na yabɔ nkomo ye koso aka wo se be wie ngoma no a ye kenkan ye no ya wada ebai na kansie no eba so na nipa nan na eba ma mienu mema nso mienu eti Nyankopon ya adoma ya wada studio ha be de se de ti koso atamuchuku quiz master so onete wono asakura akogikiki ayi akwa bi asemo ka kire me wo se upo bi a o sete questions no nya fa ne kiki hye a na chese question no se de besi ayere no wo ho okay abuziafo ya da se pi anwumrei ye wo ya maame no mienu e wo ha ya maame no mienu e wo ha ye ne omo eba aba be din komo anwumrei asambisa ne sei
owu achi aya na ma omabra boti sen enkomo we aye bedi no pese obi anya breje bre na otie fi se ubo wura busua bi mu a abusua na ubo wura mu no papa bi a ofiri bu na chi de abusuafo bi aye kunafo ba toda kura wo bekom no kwabrane a okura nsa du ni nua no yire no ho aye adwuma no onyire no ho da anya adwuma ni bi ba ni nua no nya to se team yenyae no man nkotam ni nua na japade nyina nso a ena nwumre yi na menim so no eni akunafo eba bedi nkomo ye wakunafo bebre o ma ye mobo ye wakunani bi kura wo ho a ni kunu abo ne braja bibi kakra wo fie ene opesika kura tua ne school fees onya adentia abusua toombo ase atena se obi mpebre wo abusua num di akokoduro edi takashi di ehunhuna agye japade no afiri oba no ne mansam na ho na ka kire wo se asamankwan yakosi onso twen enche na odi so tinne yebedi akunafo ho nkomo na eduru akunafo so a aya no mu hia me yie eduru ba bi nyankopon ka kire Israel fo se wokɔ afuom na ubu aburo na aburo no firi wo nsam to fom a emfa wo nsanka aduaba bia wadua sa wote na to fom a emfa wo nsanka jan ho nyame hye kunafo se mo sɔre a monkɔ nantimfuom aduane bia mo bɛkɔ ɛda hɔ no montamra na obinfo bi nkyere mu se eduru bi a umpo ade a wubuo no senkanse se firi wo nsa tofom kura na nyame amana firi atofom se de be ye kunani bi benya aduane adi ada no danso ubekom no na nua ba aboso ena bra yesi ebe jama na japade wafa bra okasi ebe jama ne dan no matenam na de oni ukunu bobra no de munsi dan ni bi enti woni ukunu muntum hofo na munye biribi fa ma mma enye onua ba mawu ade enti ameka memma no ye memma se de ye ato ya saram nenam ye ba bi no ye yiru a ye na ye kopre ne de oh I was here another me kan ntem ase memma no de no ho empempi no ano aya ne yeten hu se memma ne bobra emma no okay enti se bemma ayiriwu a eya na abusua ne ntan ha ne pi sanso omunim se ejapade dodo no ano eya na ye memma no na eye but emma no de ne de ye be yire waje sanso enim se ye nua bemma na abre na wo ba no wudi da bi na de wo de onware se won so ne asem no ha won so ne asem no ndi se wo akosi atiwe se ebia wakuma bi adwene ye ne se obetwa ma aposo akọ no abedi wani aposo no onyanko yo no obebo akokora enti ne hyase pawo de na aposo no onyanko ye enti abusiafo ena ye wo ya maame no mienu e wa ha ye beti wo akosem ebre so a ye bema kwan na ye bia homa no se wo fie na wotie mi na wo ye kunafo ba abusua de wo fa kwan bi so abusua esisiu abusua ebi agi niema bi afiri wo nsamu a number no 0244 80 9641 0244 80 9641 0244 80 9641 so ye kunani a me pa chaw na se abusua bi de wo fa kwan bi so a frɛ number no 0244 80 9641 na woni producer emo enkomo me nkomi maame odi kan so maame me mo akwaba anwumre ya ewura na ho te sɛn Kristo adom me ho ye Kristo adom ho ya mpa
Bacho mama your fro saying. Pacho ye mumpai. Good. Yame kwanchre for ye koso de ni munyama kasa se de wura wudin na ni munyama nka. Ayo pe me sa brain papa kayan so ye ne hwan. Ya ye wo pempenso bia amansan nyina betie nka. Nia wodi sa adwumadi baaye. Adwuma fo ye wo mu omagigi ye ni asabre ye to na ase. Ye pagye onyina wura wade himogem. Ne abeye musu sandu to na petu yo tenkan no how de papa pegumai. Pagya won no munya promprom. Na se na nkwa ama no. Se yensu anya bibi di nya bi fra nya bi nomu a. Yensu emfa wo mase dani. Ne den munyam sha ma wasa fo rade. Ne bi aka FM ne na adwuma ye fo adom nti amen. Amen. Akuna fo mpa so nyame tietie. Eish. Mama mpacho odin di say. Ipacho e fra ma Florence awia. Na mum eduna wo mu de atome ne akuna fo maame. Akuna fo maame. Edin asa fa masompan. Okay. Na say we kunani. Pacho. Okay. Mama wada roma onso me mo akwa aha ba me microphone na kasa de mama why. Me bacho mama odin di say. Agata anochi. Me pachai. Okay. Me bacha onso uye kunani. Me pachai. Okay. Abusia for say me di kan ene mo kan no na me ne me maame no kunafo mienu na ebedi nkomo. Na say me di kan no. Me share sa asem wi asem maame bi tifie wusu. Niema onam. Ya dwuman nsem ba ya nim pa. Nsem ba ya nim pa. Toda na hunu kunafo ba bi a wabetena wanim na asama okane nisu a ewro no a. Sa nisu no sofo manyame. Otie sa nisu no. Ene mu kasa. Anwumre nya se ya be hya mareho. Nemom eye suban bi a akanfo yafa ade akan abrabo ho a ye pese atwe ho firi ho. Enti Mami mra wo nche wona me hya ase afiri ho. Me pese unkomodie mu yehu. Tise kwa de fro akunafo maami. Enya bra wukunu wuye no ne hia yen bi okra ache. Nemom niema a wafam ne anie ye a wafam no. Me pese me ne mahwefo ne matiefo a etie ya nwumre yi e wo sompa no. Omutie wankasa ne a wafam e wo wiase. Yo, be me na me das. Ono odwuma yefo. Pacho ene bai na nka ye mensa. Na menim. Na mre no kɔ na fi se bia ye ma fi se no na nka ese ba. Tenso be se twa de timi ja ba akokwan ma ne kɔ. Enti na ebibie ni ma bi so. Kakra. Na ebibie odi a be ma woni di ya no peduane adi. Se woni hankin so awo ba pebi. Sansa wo be su. So bi de na asem to ha wa we ne woni di. Tina de bebie ni ma bi so. So ama mom. Te kunafo hawa moni namu. Okay. Eba cho me kunu ye January next year January 20th me nya 10 years mfie du. Okay. Na adwuma na me ye no nyame konkron na be yi ne ho adi kire me se me mo akunafo ano. Na obe kire me de me mfa wo munye. Na mum no ma me nyi obi sika. Nti me danya ne ye no kure ni. Na mfa anya asem. Me bo ho mpa ya. Nti eba samprensa. Na mko bo asem de mama ne. Na se dwuma me be me na mam nyi obi sika. Okay. Eti ko ne de sa wo hwe ba ntima mpeso anwotwe ni nyina ebi wo so. Okay. Ukọ ona bro po man ho. Se mu woku ankasa amate. Eye kuo. Ye do so yi. Me se ansam no befunu. Ti ne bebie bi ne da. Wo fa atwema mpo no anu wapiagya ebi wo. Ti wo mo frɛ me wo dweso. Na sabre na covid ne ade no. Ti mi woni pa bebre ya ye ni wo mo ye program ti radio so ma beba radio bebre so. Na bra me start ye no. Ba bia me ko ma nipa bi e be kire me dwuma. E ka me dwuma. Me to se me krom ne mpesa etia. Pesa etia jedo no ye me chiam. Elder Jemfi woni me nana koksi ade me chiam sorry mpanimfo ne asofo methodist asofo ne mpanimfo ni enti emrante be free university ya teme nkan na efrem
wo mo bai wo se memra no mo nkyere me adwuma na me se adwuma be o se akyere me nti no mo se yenko nti menya nipa nan na me fa me ba be ma aka ho ne ekwa na me ya se me phone no tonsuo me yiye nso e man nti me ba no ba ye de nima nyina me ba ne yi ama nipa nyina hwe se enye bidie se ye kwhye ye de bode hono brodua menkan hono bayre hono koko hono ni ahye de aye bidie na de agu kropot mu aso se bidie no so a wo ma asem hu no amakohwe agu na me nso magye me side ne ma keka ho atwa amra ye bidie na nso wo de agu kropot mu na de no aduane adi ekosua no tek aye dua so in fact nwanwa na efe ni bebre behwe ti ye segment brebi umbai ma eye bi ekoto no ba ntema dwom etoyi sisi afidie na ye de twa no asai na me kwayom se bagimi 2 million na yesem ne ekunafo ni sabra na covid ne bai ti etwa bidie ni bebre wo ho a opese be ye kire wa ye be invite oni aya kire afa mi nyani pe mo kire me ne se me te wo no dua ba bia nyame abobia no metimi de bia ya no ne amo no na onom a saa ne ewo wo ho nyina wonum bi asam ne no krenti hello fm ayi bia koma wo mo pen ye de bia ko bantuma hini fi pen ye de bia ko kemi boss a okoi okodi farmers day ewo ohwim ye de bi ko ye de ebe fa ko ayi frase e ma ye koye ebe fa ye ko bi ayi ase sande ne kete hini kura wu ye menam ko ye drinks ni nyina ni me kura fo ni bi na che say wo na chi obi adom wa kire mu bibi ye benya bre na ya basa ne ma no so bar baabi a nem pese ye fa eye akunafo niema munam on se ye adwuma ye no be pese me kan de kire wo se omo adi machi a che mfie be dunum no akunafo me kai se way back eno kan ho bi Mr Frank Awaje me kai pa ye che entoma ene mo akunafo 700 mire mfi sa asem weda ora Frank Awaje na Nyankopon nhira wo mfi se waka ma me abe kai mi nchi kakra ye pese ye hunu niema akunafo mo namu wabaye wo mo panyini no sa ba bi a wo kan ye be heda aba ho ha bar me pese ye hwe se waye wo mo panyina wo da wa anu no omo ba wo nchen a nsem be na ya na wo tine wo wasom ya maame I hope so wono ye victim ewo so wo ye kunani aniema kakra wo famu no ye pese ye bobbo so ntina me ka se ye benya bredi amamo show yi se me mamo boso me kra en ha adwene fi se mo se musu a o man ne bre nti nkomo be na omba o manimu di e pa cho skuna ne de anukure ni eya na awerho enti misremi nuanom a omu kuno no motiase no omu hwe meme ne yi mo meme no so mesra mo mamo nkasa mo yere no mama wo mu nya adwuma mese mama wo mu nya adwuma sanse ne owu no enhyeda abrantie wu akokora ewu na mrantie no kora ewu kye nkokora mekunafo no obi timi ba me ho a na de odi to aduane adie mpo odi bi nso ma yekunafo maame no nyame adom enipa bi timi be kyamade me anso me wafu kakra okay na me de me sanso ye adwuma pa ura me fi a nnua ba wo ho ne mpo na je yatwa bo bibia enti mo ba oni ya ba de odi adan a o sister me kunu wuye ebusuano mpese ebe me bibia enti ya mama anye kunu mpo oh e kan pese obi adom me abo me nsa na bibisa o ma wonye enkwala no so so a yenhwe wo mu kola ni nyina guye so enti obo ho a enkola no wo saa na aduane kom ne ade no na wati ase abonten so na why street child enti se de media bia no o de kunafo bia be kam ho asama kirem se me mawubi na okodi na mitufo se de be ya onkonko fa aduro bi nom enwu ana wo babi enkonko titeo emebia unya nkola no ho na unwane obo ho a wo ba se onye sika kakra bi kura obetumi aye adwuma na nkonyana no aduane wo se ne ante mekọ akọje bank bosia mesi na wo kọje beda tua ebede na watua
enkola yi wo ho se nan so ye adwuma bi a wonya mfa so enti mesrew o se antena ne ebe ne den bisinya abotre enti bi ona se bi a ye bibi se a itumi to nsa frɛ wo mu ne enu ma ye na kire se ne ne wira akyeche be se na awotwe bi na nso sabe me nsa nhia ne sa enti ganafo yedamase FM fo nyame nhyiram obi timi to nsa frɛ me na ma frɛ me kunafo ye ko ebi emo ebi akosua anwa no de aman na be sa bosome ne de na ne nkwa mu hwam ne di wi a na adwendwen na san aba enti se ya de srade kase ne se MPs munim dwumadi a ya midi ona bro chema boaje onim we ba ye wonim dodo na nim ya srem mo meso ya sene na se maslo konum po namba mi bia ye de be ya adwuma atuan kakra se so bi so ba be boa yen se je na mo fanya adwuma enti niam of the man ye di aye de efe na emom no akira sem ya kam se kunani bi ba in fact ebi ane ba yare assemblyman honorable coach busha assemblyman nyame nhyirawate onto nkwam bia na ne ba yare insurance kura wodi bi to owura timi ye ne empirical bom ne aba me ye insurance ne nyina aman akola wode ne koba ya twere adu okoto no we obedidi tibi oba am se hwe ebi am omonye nko ene am nko no no so ebi e ho peska kakrama na wape bia ma ne de ko me se ekunafo no beba me ye bia ni keke na wo mu ba ubesu na wode ko oba bie wa eha no wontimi mabiem enti so ya wa efe Mr. Latif nyamento nkwem bad ma so metru wotimi ko pe enkrofo saa de ba ne ye ko ne ya chairman na ye nso so ya ne ma ne nanam ne akwa kodi na awira ho se wo mu se wo ye kunani a se woni sika woni adwuma obi anware ye wo kunani kunafo ma ba wa pa o ene me ma no obi asura ba no ma asam no kora pa na me no kan na ene me ma no musura ba no ma ho asura ba no ma so no ankasa kora ne de no ontimi hwe na akwaje obi abaka we me kan bi a woni adwuma bia wo anwanma ba me nsa na anan obetimi de aka ho obesan no wo enti onwala okura enti wo kunafo ma ba wa ye ho ofe enso so awade ho ayedin eyama me ye mesen aba ho biem abusuafo wei eye Sompa 93.1 FM wei eye na Menim ene ye dwene ye nua ma no makunafo ho omu kunu wuachi niema ekoso ene no ye biebie niema ani so ye benya bre omo ye kunafo omo stories ye ne obi din komo eniema ebinimu fam ebi kura wo ho a onyakamafo kura kakra nka na japade bi akodi baabi ka ne nsa betumi aka nanso ahunuhuna ene patapa nti na wakana no atum na abusuan so bi hya akire enya hwe ukuna abusuafo de hwe na o ma nya asem ena anya hwe nyame behwew ma me nka no kura nkyerɛw enema bi wo a ye gigi koto nyame so kwa aduru baabi a yanka no kura nkyerɛ ye ho aden na obi papa abobra agya na chiri na etoda obi papa nkasa kura sifie nso ne yire ne ne ma eni baabi te mami obi eni ho a onyi ntum se wunyinsen oba aboso me nkunu waro akofo obi de hye ene no abetena on de me fi se e wo se ye makwan na adi komo a ye di kwei no ese se ye link lawyers no bam no omo betie stories ni bi na se ebi mpo wo ho a akosua ese se lawyers ni bam bi nti lawyer George Opon, lawyer Kusi, lawyer Derek Asante mu nyina no minim se show mu mfa ni agro baabi a na minim ye tie sikakra eye yenua ma no makunafo a abusua bi sisi won oni kamafo nti waye din na ho wanwu a akosua ubehu sabe no wasore ni nipadua so na odasani kwa brane ade ye me ya eye toda memma omum pebre no omo yire no magya ta omani ase na ono ni kunu no nua no enjoy na bema no ankasa obre ma ne yire no onam baabi
Mami mo akwa babi. Aya kasaden kakra mami why. Mami ukunu wu ya che. Me pa ache. Okay. Owu ye no na oni abusua no ntam te sen ede na akoso wo ntam. Me pa ache on de tama owu ye no momu die. Oye ne senka obetu kwan. Nti akwantwe no ma na nipa no de ne sika dwane ye. Nti mu an wode yare ya wode eka be. Oh, let us adwendwene. Onu mpo de na oni ejapade bia nti ono ye ne se ne dem ne ma ne emfama ne ba. Nti echire no mo fa akra ne hwe ne school a nti school na chi no ne sa akra ne san ba me nchin. Ti enu echi na sembe hu me maami na maami nso de me aye ne ba. No kwasem ni ensema me maami ti a o kan maami no nyame nam no so ama na aboa me papa. Okay. Nti enne me call ni chete bia me call ni nchin bia de maami ni die kura no o de maami bi se me kan me hia asem kire na o de maami eche se me ho odin o senka me ye adwuma nti sika asem nti Be ma no ti ase no na onya adwuma. Be ma no ti ase na me ye adwuma saata na e wo race course ena saata na otumfo eti ase ne so mepam ye se ye mfronti emu ana me di nya accident na me de tina afie. Woni be ma no wo sen ba kope. Okay. Wow. Nti sese akwada no watimi awie school. Ana awie school. Na wanware biom. Mpa cho de be from anware biom besi. Eno no aya na ememma no na omumma anaso omuba omu wadwene foforo fa bo ho. Enti na because eyirira said okay be ma na firi mu. Oni ne wo baba akopɛ. Anya hwe no obi a ohwe Facebook bia behunu sɛ umpanyi mfie mu mponi. Na tamu bia wukunu wu ye ba no na che sɛ eyirira wo gina so kakra. Na emema no omuba na mo mpene wo mo so anaya na etoda bemma no do a wodo wo ni se de wo si yi akoma pa di kire wo ntina na ye wo den se obenya ne so bemma foforo bi ne no kre eche de mema ne bi obi oba bia woyire me so se na msitie me mpesa ade no se obi owoyire a me so me kwa akoto aso me mpene sa tina mama tenase abedrum pempensu yi. Wow. Wow. Nti kwa me na faso didi wakasa wakebi edin ma me papa na me kasa nyame na me maami so na boa me kakra nti kuo na ya tie no na se wokoba bia na odi me edi nachi okoba bia no nti se bia me kono ho ofie a na bia de obedie no maami ehye na num kura obeyia ene se me kotu kurani ba ko ho ono ne de no kura de chese se de me maami se edini ankasa onim mami nkasa asem wo nkyere mu nne ahwefo ne atiefo a etie me na me wo program bi a na me ye ewo Adom TV ne efe no me pa meni na metimi akasa Ghana me chini ba bia fisa ba bia story no obi a no me kɔ na me kai pa se na me won krofo akosia omu hia mmoa asem wei me yire mfida me nya opportunity ne NDC panyini bi a okɔ parliament a oso mentimi monidin me nya MPP panyini bi a okɔ omu na obekɔ parliament wo no ekura wo ade nipa amanfo pictures kyerɛ wo mu ni tibia wo mu wom akosia ne Edru baby program no na wo se me gyaye ade ntia efri se papa na sabre kwala keto wasi so na so pese wo bobra na mikura ka bi efa na Highlander na obi situation esese me to Highlander no di ni free ha konkran koye no operation edru baby na mabushan for kra betimi anya how because now mu fi say bibia ba madwenem am say I imanya adwenem how because abusuan japade kra no a enya abusuan ne dia de ata bia wo na japade no wapɛ kra ye enya wo nko awde abiem abusuan fo behunu no bra na de selu albo no wakoton ahosia se ma me no makunafo e wo hai ate ha pa adwene se omo twen se parliament for
any MPs beba dia but me mamo assurance bia True. because enkosi aga enkosi hwe na ye won krofo bi no wo ho anyankopon eka wa akoma otimi boa saafo no ndina meka say na menimu yi no ye be share kunafo stories obi wo ho a akosua enye sika kra na ohia o but ohia lawyer bi a obetime twitwa agi ni kuna japade bi ama no ama ono nso wone ne ma e de abobra because na kra de nsamanse wo num ne nasefo no kra de abusua bi kra mfa anya hwe o ana kane no na omusuro se obi wu a o kan nsamanse to a wo mfa anya hwa ene kra de wo se nipa na wo wu no se unya tumi fufuru bi na so de be sore kra o meka wano ato adi abusiafo ensam aye ka no eye se niema kunafo namu eno na menim yate asiso a enche ho nkomo ne yebebo akunafo bi ne obebo nkomo omo a yagye niema afiri wonsam enti se de ya maame no mu ekan ne de eye ntete ho keke ene ebiebie ni afei na stories no enam kwan mu a eba bad maame nka wo se enche me ne one family ebetrase na simadu ya bonkomo ade we fa abusua ho to da kura kunani ba yare doctor we otiwe doctor kodi ona ka kire wose nipa so wo sha ase se wo badwendwena wan hwe ya obedi kan wa sama do bra wo bre nso ye na open crofo mo hwene esu a akunafo media meni o mo sanya che minim won na ebitiri mu odin akora media asemwe mekeka na adane ntokwa go to churches sorry ye wa kunafo a nyankopon ka kire yen se yedidi ayema won binni asori dodo sen na afekora so a omodwene se ye wa kunafo wa asori mu sabe me ne me yire ne me ma ye tifi ewe nkokọ ye chele se me na me mfa misika kora nkoma no a asori se me ye nhyehyeye na nka kunafo ewom ya boafodie bi ya hwe wo mo ukofa ba obi kura be ka cho se be ma no nyu ne ku no eti ene enkomo no ya biebie nani so kakra ne de ne pese ne muhunu se de ade ne te akunafo hawa omowo mama doctor metrase akusia ma doctor metrase na me ne doctor wi na me ne doctor wi a akusia me fa course kakra na maba ma mere wa ha opanyi agi ni mu wa ha na akusia nso wa ha no nkomo a ye maame ni mu abiebie nani so no omo nso de omo de aba bad me fa course no kakra number no o de ebia wo ye kunani bi ebi kura o me join ni omo but o situation bi a wo namu no o pese wo ne ye share wo story a number no is 0244 80 96 41 0244 80 96 41 mame ne Dr. Kodua eni enkomo ono eni Dr. Panyina oda one family ano dog akwaba chairman mejoso okay mejiri so ho ye nyankopon adom na last week atade a sheba no na nya nkwada atade enen so ugina naso di odi akire suan di odi kan nante dog me ba cho one family mo ho te say well nyame adom bibia ye kama okay enen so ye beto aso adi nkomo but ansana no mame nhwe one family mo branches e wo hen eno da nchen ya number ben na obi pese woni one family di nkomo a ansana ye nkomo no ahya ase efise ebia na obi tika mu osi okay edin kan no ye branches ye wo eye asenfosu okay e ho na start free okay twefo price nso so ye wo new market Cape Coast kwan ne so okay ye ne Ahantaman Rural Bank na wadan krom okay omo wo soro na ye wo fom e na ye wo Aguna Suedro Suedro no so ye wo Ekwam Krom barrier
police barrier no latter day center sorry yɛne ɔmo na yɛ opposite police barrier hɔ ɛna mankasi mu so yɛwɔ asomdwe junction nkran kwan no so ɛna kumase patase yɛne brotherman ɛbɛn but estate junction no so pɛɛ okay o branch akɔ estate hɔ no junction no so pɛɛ dan no si hɔ no dɛmu soronko mpacho mo painting ni color bɛn green okay okay tire sɛ obi a ɔba bia no obetima fa patase ka sɛ wo free yɛmfa ne sɛ santase area ne ayi na ɛba de a wobɛfa deɛ te sɛ den ka ebi ɛba sofo line na waka sɛ wobɛsi wɔ brother man hɔ usi ya okay dog mo number ne yɛ sɛ 0546 0546 68 68 17 17 sisu bi ma 0546 05